Yes, what be we amani bi se bi o. Ni. I take bonin. Na adena wesa. O ada ma ede. Ma yam show. Ben na ku na opini manija. Oh. Mani. Ade nzanga no ho. Ebunu no sa kan no ho. Ko ben na wotwe mienu ni. Che se manum nya me de na me hu ya me basa. Enye bibia na me ton nkra se ejadubro. Na me nsuma bofre se ne ontiti nro bi mama na me nyai. Na mo kwasuma so nkogurum. Onkotiti na hai. Wo nkwasuma so mra kan shire me. Bibia na ye mfa ne sa nye bibia. Ye ntwo ma so na mum ye yonko. Nti se bibi se sin mante na nti yemko ye yare ada ho na okwe ye beka. Krumu afode mu. Adasa ni masam ka. O chese krumu han kasa kura mu ni masam ka. Nti o dia wo kan de be jitu. Me jimi mfum so. Ka we ne chenka ko we ni ho. Efu. Nko mo oduru. Ja na efu sisi na duru on sisi o twimpra wa ne yiri na chi. Na ndina ye na duru ni sa no duru atro na na abofre wuye ofu ye na duru ye na abofre no wuye am best mechanic ese de wo ko te be kai nti si ye bendai o si say de me ho atom ho ye na o ba no so o hye woni de o hye me ade nso nko o ne ke kume ade titi no aduro ma na puma entuma wodan nyina wasese de gumi so ene ode ne na etipia so me pini nyina na mfifire fimi huni mu ndike so bane na de oyeye mi yintuma na kakakra bi se ka me ko to me nsakura na me me ka sanjiro ebra na wonya sa du no na ti ka sa sei mu de na me ka sa anye duane kura me ntimi ni na wo sa ko to kwa wonna nyame wonna na no se babo ama wo hoto wo na dame no obefa kwa o da bi ne o ware nyine so nti wo bom we ya na so bom we so de ware de so bom ya mfa nka asem ende se ya ma adwuma nti ke memma to ware ka asem de asem bi to woni o ba na asem so asem we akwai ko se amanta twene bum kesi o ma me ko uja papa ko me peso beti ko ti me chiro ngem pepe ni bi enki mi sem wase fio e bi uti ade na nkasa no empanyfo kan se Masa Mura ubano mama wepe masa wudi ni jisamu Mura ni jisamu kasa nanu dango nanu ki sufre tuni sisika ekudi na sama na mekatiro sika ko nsaka ya nanu mase nsaka ni ko mo dudu na ya dia sase se de du mebi abutwa mada pa ofia ha na komo demo na de se de me ko dia sase no na ma yeso adwuma ne nkane ne se de na aduane ebu wa ha o tiche ma amansan no wasa tiche ne sa Mura menya aje dodo nanu mama menya aje Mura na mo ti we ti he so fra dodo de kunam we de na so nti me ko ejebu ma ko so ofia se unja de ni ti de gudie ni ti fa ko man wa bonte nti be ko so ofi so ni oni fi no wa bonte maka je so onko fi na me ba me ti ka be fa akwa ko man nti me haba Mura menya aje dodo kan bua na asa me bua na asa me awo da ni aje ama e bo ay jadu na nanu bo force bo papa wo ho na me be asabia ba David ni na ni se asam dada no
asase no isi sika agudie me nsa nti me de brɛ na madwuma sa isi ni agya du me brɛ die medi di so kura ebi ni hɔ nkrofo na me bɔ mmɔkɔ a ɛnyɛ fɛ nti o gere o da gere o ti aso no nyansa wo ana bɛ hyɛ me nyume kai san kwasɛsɛm kyerɛ me sɛ ɔyɛ si o bɔ o da papa sika wo de bra ba di dai asase no wo dia na gya bi asase man don na o yɛ ɛnya wo na me di si yɛ sɛ me de gye agudie ne de akɔkɔ wankasa wonim awar usi fiese ni sa awar adu se ni ya mnati brem ana usi sa wai na se dia di me ba agudie no de ba wo bo hom predu ana predu mi ana predu no ajadu jaja man nya sama mi ni wo ya asase ye wadi di so asase se no wadi di so saudi de kubo bi saudi afa wo de afa mi no sai di fa ko no wo di so ara wo ko ko asema wo bisa me de say entasu ni say entasu ke say sika na ma no aka ho fa asase no aka menche mafa ajadu jaja agro de nyeme bi wan fa ni ago asase masase kaka kai wo say asase kaka bisika na sika ketwa bisika fia we sika fia de wo ade ni wo bisika ni bi afa kwaji ubara anko pro woni nyama no keka samjiro nyama keka samjiro dana bi ni hwe ni asa ajadu mfa nya agudi gai kwa sam ajadu jai asema me kana yedi presa mo eli ba shisa o aba mi ni wa shisa ajadu be ngwa se de many adai na going ne ba bro pata we ho che ho pe na agbini ba if ne ba be mo wo program wo shi ho eburo pata no na so ni obeche oburo yi obi di mi kana ka bom di mi ka be se ko he na ko ma ko pampa ni ko mi be se na ko nsuo na no akoye ada ko fem mi on se mi jogodia jogodia mo na midi midi bia na mtete se fidada mu kana wodi asabda da si je agudie ne de maboa ni se krakra da so some of the money share na uda sa so the bro se mi ko bi nchen kura so mama buru ulu nka ba asemo be ka kyerem ya na wa asase kese na oye kwa se kuro ma fo yin obi ebu nkwaje fo se wada nfam do na pata si ni de ni boss ko ana unni ya ni bit ma mo intina onya bere sin asini wasa wo kan pa de so yeso memfa ti do adai memfa na se wonim se jedu me ni wodi ekọ ahwe a yanche o nti asemu ya beto enti jedu watwe asemu tan za adan ide ne ha pam no dua ni ma che no me boa yeso pese wodi sikare bere me na obayi asase sa pepepe afa enu ma hwa asase ne so nyina da be sa be obayi asase na afa na magudie na wole ba no wosi ho sen ni jedu asase wodi du so mfie dodo eburu pata ya wokin enya asase ya so aburu na sika na ekura no ni sika no aso nyina wo so de na me ena me sika na brewo nka se me che sika no me yonko pa no me ya na fo o se me no ndia me ese do kai kwa hia yenche na emi no so de ya tutu anu ma aso mumu ni ba na so se di ba o mi na pepe fo ma eye me bo ha ti ase na ade bo ho ya na me ti ase ni no me ti mi obone me da ase pa asase no ye be se me na busa me die mienu o de ba me di sika na brewo no asase no nsa mfa ma me wo san adoso ayi na abusa ene so mpere so dabi jadu ni me bi wa ya pam no ka no na ma che no ya dom yan chanti wo do ana mimi fa sai me abusa na abusa mienu kura na wasisi me fa mienu ko pa ko no na ka be fani yeso ka be ka de wo fa mienu na mima fa ba ko na ade ya fa mi tran tu simi yeso ade majimi ade ni mi to di wai ajadu bra wo de so aka na sa
yɛnyɛ ne sɛ memfa mmienu na wofa baako sɛ dɔm yɛnkyɛ deɛ kurompa gyina obiara kɔgye dɔm yɛnkyɛ a asase wura deɛ yɛ mmienu ɛna deɛ ɔba bɛgye asase no nso ne deɛ yɛ baako sɛ asase ne yɛ magya padeɛ nti sɛ wode dɔm yɛnkyɛ mate aseɛ na emu fa baako na memfa mmienu ne kora de mate aseɛ bawo ebe na bu wode yɛfa ɛna wo tiase mawie ɛgya du gyina mawie gyina hɔ ei enti ɛgya du hwɛ ɔyɔnko abrɛbo a obiara hu sɛ meyɔnko brɛbo no bedi adeɛ si awowa dɛm asa de wagya padeɛ abrɛwa meme deɛ no so wo san ayɛ no dɔm yɛnkyɛ ɛyɛ no abunu ei kula sɛ amadwuro la do no a fie wura no amu no ɔhoro ne nsa wohɔhɔ no wo na wo bɛdidi ade na wo yɛ nipa bɔne fɔ sa wode wɔsɛ bunu a wode odum frichi odum konson si afo me mpesa me tuwa sankra won se keka na titi ba se bo so asema me no kan ensam asafo di ka ba ko mi ni we asema me ka so anyansa ni and you tell me bisa uti so na se echa wa mama sire sika fo so hwe mi yonko brebo no asema ba na me hia agudie wo obi ɛna me se o mem say de be ya wo be gie di se me de agudie no beba no na me se masase da ho nyina no ma no me nka se fa so me mfa de so de o kan fa so me se me nka se fa me se me di si awowa di so ko pem se me mani abre na ma nya agudie na me de abre ma ba gi ma de ma ye bone na me di asase ente se di so ko pem se me nya agudie aba na ndana no ma da ro ma nya agudie na gi a wo se menye na me fa asase no adai etimi ka wansa mo akire se asa sika na bi ma wo no se nkamere ko bo pa yiri to asase gbadi dia kamanya sika bebre kamadidi nti sika no fako asase no ko ma de o jasa o de wa to o sika kokko fia se o wanu o de ato me masase kase wo asase wo mi asase mi aye wo asase mi ejadu amen kansa mi to ni tie wo se o si agudie ho asem ene asase no ho asem no so obedi agoro a me nka na ada ebe ye muja misi be ye muja se ye abofra wanti oni ene wo si asem on ne chima kuda paku Ajenta diakuyo na ebe abofra want to ni aso chokuda ha na ukuda no me fa ho bai akuda me fa ho bai sa ukuda fa ko sa ukuda o sa kwasida o waji musika ma yo sase takatika minu ni asimbia ke ko moja Laura, mama asa nyama biri kokodu mfia na sasa kwa me mansa Eden mai ofi ha wontias mansa me be mo sese me dwene me madwene so ebusuye mi na me da ebusuye ano ebusuye ti ne me enti sese me dwene niema bi akini bi enti mo manso de be ma ni abre dwene ade no afi na asem bi asem awofo de me betnazi obi a me ti me kwafu ede be din na mai ofi ha asem na obi se me fi ha me sese me hwe se daachi ya situm ba kwose enti se buru me so a una ye me ho kafo e buru me so a na me de makanto se ni se enmuno so de kan wakoma to yam Mura ana dindin ya me kan ya ntimase ana yin wada fontokwa na esi ni ntira na ejadu oh na se kube de esi apemfo kromo esi hokwa kube esi apemfo kromo esi hokwa ejadu de asa me ne ni ma asindia asa eye den a sabe ntafo a ye wo mu da kokora omuku nti mpanyin secretary ma ne simple ku wo ma ne sensisi na me ne ejadu de ebetima akwa ya aka na nansen ho se niema bi a me dwendwendwendwen ho no
Se me dwene na mehwe se baabi ebesi ye na mabo amane na won so kakra wo so ni waka enye bia na waye bibia na eje du David enura nkwa na bi ka ibi wo ho sore na ka na hima me ni di ansa na makwa fu hu se pay si sore ne ko kan kwan eno mecha meje odo na okwe we kwe so ga obi eno mesro so ba ka je ne se me se asase no ko so mane ko so bi no ko ne asase mi tunu a won ka se ma ka njira mo ensa me tete fa asase no no ma hwe ni yi a e ko fa so abre no e ti won ke no yi o asase no what's my catch? That's it. So, that's it. Catch no. And tell me catch you. If you want me bay, let me tell you come to me cat fish. Let me do it. The bomb modern, I catch some money will be what? That's it. Now, Eja, I look at my young chum. Oh, never. I saw a teacher do whom we got about catch on. It's catching some say when she says, what? Hey. It's yes, I oh, sure. Oh, yeah. I'm gonna get myself. So what is saying? What about where? Come on, sir. If you go, and I said, we're not catching. If we had a blow, unanam, Bibi Pamo, and I said, then, nice. What feeling? I think, oh, you were yesterday, more. Menana no una muisa udo kugirimo uwa pampa we mbano wonta ma mesra me wo simple wo heda ma mesra yi na so da bia se be bai se o sura ba hakọ ana ba tu se mu ne sensra suru ko meka se me kiro wate meka se nke si be kiro wa atu ti nti de ko me brain so am be from ba wate ti buti ba ko hello akoda we mini no ho agoro da nana we de me wo bia wo bia me be jab nana no e ba ro mre ko akoda wo su de ne ne de wo mu nya me ba ma no akwa me ni ho a wo pon gibachi na me ka se nura wo bia na ye de ade nkwa nchi twam za oh me wura nchi twam me ko twam ade asam na akobosi na me dwen wa me tin kwa mpo se oba wa mbe ya me oh me de ma me tu me me ba tu fo na no hwe nkwa se we se de ko ma ko fo gubi me na de bono na sam ne se me ko kwankwa nu sram oh ko fa ko no sa na no so te nti we de no ne bia me do yase enti mi rent ne ekoso wa ha no enti won hu hwe kura wo papa ne eje sonkwa ade achi am tokwa bebe nyina enti mi ro hu hwe untumi nya hu bibia dio mu ye kwa me dwen ho amenti ase hwe me nware wudi me nware wudi di bia me biso me se e de na wo montem obia so se hwi ne montem di bia me bisa me frɛ me papa bisa se de na wo montem a eye wuntwi kas di obia se hwi ne montem enti si ya wade wi a omo asomo abeben no omu kusanto kwa menti ase mira fa wona isi fam efse mpanimfo se ka wona ntini na aka woto adan de bia ntokwa adan eni wase nko a mesro mira fa wona isi fam wakamate metu ho anamo no me bisom
say dim poti ne wo mu ntemu a omoku santokwa yi omoku ntokwa de gu abusuani ni mu ase mido wi ase eye wunti waka amate me frɛ me papa me frɛ mo no peso mo say dim poti ne wo mu ntemu a adane ntokwa si a odo ne wo mu ntemu die na asesa esi a omoku me peso mo fa na esi fam if sempani for come once me so I say se kokontani mgu ase a ne nkruma soso afele nti meslew fa na esi fam na bɔ modin a na esi omuntem ada wo pia gbante wo kɔ ha ejesu nkwa wo fa ha ejedu wo fa adan mido wi ase ma wakoma nto yem wo de me se wo kasa che na wo bete why bo modin me yen pepe se na waka no na yama why ase minti na wabetwiri ha yi en wamu na wanimi edi awrahu yi mi wura na se ensem ha ensem ha unum se maka che se aware mimpe munemuna mimpa awrahu mi podo eni gie eno nko asresre na me de mani ade de me kasa che o ntimpato sesan wanim no why na mane nya se eje Aseme flower enya bone bone kura mi kura ke una na sema makaje be bone ono wadanfo sunkwa why dey one year obedi watem na di asem fibra ware me na ba na me hu so na na adanfo ekwe ba na se de me hu wadanfo fa me hu mu ye na ya adanfo na ekoyi ma sabre na se hu mu ye e fa de ho sana me hu no na enti se first no hwe madafo meni madafo so kwa obi na ko asase so a obafom esa se ye na fofo ye tie ho ase sa ye fiu ape ni ekodidi ya kodi ye kobu o ma be fa no ma hwan sadia pepe ni otopetishi ho ye ya ye sa do tin pikrai sadia otopetishi na munimo otosie nti ho de kodidi ye de nti no ye de ugu na ho a obofom so waka sadia mate nti sanu nti na family a enwene ho na ye te se ba fine form ye kapa nti enye enwene ho why nti we de no dia jai na wa so wa yuka kreso ado na ye ene me fa ho kakra fa sadia ho mako pe bi kakra nti susu no why susu no amene me na nti and you know why look at who pepe se no okay nti eni da ho no enye mfutre bi na o twa egu mani so me ha me hu se wo no wadanfo no nta watawa ba mo ntem oso se mo nko omo na omo do omo ho na omo so omo nko da me de ma pa nta wanya bo nka kia ni se mi komi na mi kodru ye na oni eja sunko kontokwa unana ni ejeso nkwa kontokwa na mpenyefo yi kura asembe ni ebe ka chemo o meja ntokwa yi papa demti ani se eja sunko ekase so wanfa na ade amano ebe mojase ejeso nkwa na ka kira wo nana se so wanfa na ade amano ebe mojase ugidi ai na papa etresi yampani nsem no ede mpani nsem no akura bonwa omo achechede sa na yetetew ho na kire wo sa ade no mi ntwantro ento de untwa bi untwantro untwantro papa ni ma ni na nankasa on fa na dia bia won ko bia on command Mira na wa ye di on kasa so si ade ameme
asemi amen me hundia men kan bi me hundia men yi bi hey moja sem de bia me ka kire wona wo papa nkasa de bia me kasa asem we se kire se wa te bia wo ba